Yo, medofo uni aba mama ka kire nie. Said ye munyina mu nim no, eye wo bi nim a obi kire. Se wo bi nim no obi kire dia a, ene na nne. De na so be de bra wunie, enra wo hu ye, eye good leadership, ene de bad leadership nti. Hwe se de amane a, ye nua bi no FM e wo Africa nkura hodo bi so. Dwuma dia ye di, edi ada so aye wo bi nim a wo bi kire. Me nua, safe no wate yenka, wo saka video no asend ya ma wunia. Ye bekyere wo niyama bi a ye papa nom ye wofanom Ghana fo mpanimfo bi nim aya ya nipa etena se a wonte ase anti nne nipa bebre na afadwumadie e de ato ye ho so a ye boa ama mpanimfo ehu niyama a yeko me nia se me no mienu ahwade ya kanokra pa se me de me no bi a ye wo abrochire ha wo na hwe maame a sabre owi afem e de kɔ afuom e de kɔ nsuo e de hwe ma enianom yare bi te sei no obi wo hɔ a na anhyase e wɔ ne nkorabrem anhyase wɔ ne maya brem ebeto no wɔ kwan mu na sempo wawo ma na yare te sei ebeto wɔ kwan mu a obɛyɛ den wei na nipa afa to no ho so a ɔka mo hye papa a yɛfrɛ ne sɛ Hosia Doye ene saa owusu bempa adura America sabi ye ni nsɛmpanifo etukwan akɔpɛ nyansa kosua de aba a hwɛ nkwasi yasam agimisam a ekoso wɔ America enia no Ghana fo same no mienu wɔ abrochire ha na sɛmpanifo befiri Africa ba sabi o obi ti kuro ha na ne nkrata anya nti na sɛ ontime nka Ghana asɛm de a ene na ye menu mienu asensebe odofo eye menu mienu asensebe hwɛ nneɛma a wɔn bɛyare a ne ba asɔre ba abrochire ha eye ba bɛn no bemu bebre na ne be ba yare se ohwe mmerantie enkola wei a ewo hɔ yi kanokore se hwe maami hwe de maami wom se ye brochire ha Africa nkuro ne de ne nyina ya de kuro se ye Ghana se ye Uganda se ye Nigeria se ye Kenya baby Africa fo mpanimfo nyina adwene ye baako mpanimfo adi animu no ye nyansafo nanso tena se a ne wo hu se ye gyimi ne yama ne mpanimfo na ye sa obi atu no ho asi hɔ sɛ ma atu kwan baabi a mfiri nye ma behu ade a ɛyɛ eti meka ama Ghana mpanimfo atima sɔre sɛ yɛkɔ America a Twene Jonas wɔ yɛ nipa mu sa wodi mu papa Twene Jonas nti Ghana mpanimfo aba America yɛbɛhwehwɛ na kye no sɛ afia so asnega akasa boso na miɛnsa nti bɛbɛ yɛ afia so asnega adwuma mo hwɛ sɛ afia so asnega na agina de sɛn motorway so esani twa baabi ya potholes deda Ghana mpanimfo Ghana fo a mo wa broche ne Ghana fo a mo wa Ghana mo ma ya nhye ne ma mpanimfo ye yo mpanimfo yare ya ne baba hospital ha hwe maami sabe maami yesia ye Africa mpanimfo we nyinara moti Africa ehwe esore sisasika eba broche eba dibi hwe mo ho yare na sɛ sabre mami amane ene atete ya mami wo mu yi wo de ka nokre Ghana Nigeria Kenya Uganda baby bebre na kyerɛ sɛ Cote d'Ivoire eniema wei ekoso wo ho me nua Ghana ni mo ma yamfa sabre sɛ de ye gusu a ye ka no yensu nyansa face the country na ye ka no eye niema we numa na wo sɛ mpanimfo fix o mpanimfo hwe o enye sɛ panyini yato aba ma wo na wo ba yusu panyini no de ayade de atane hye obi sɛ pagana mpanimfo ade aba yei no papa foi ye ka kyerɛ mo sɛ sɛbe sɛ ya mo sɛ obi te abrokyire na oni krata na mo mu betima ayɛ de ene yɛ sabre yɛ so ya yɛ won krata no yɛ be ma kura yɛ wo so aba ne de ama aba yɛ hu sɛ mo so mo yɛ nipa bɔnefo mo yɛ awudifo mo yɛ akoromfo ya mo wi Africa sika wi Ghana sika di enu nti nipa na ba hu abɛka no o mpɛ sɛ bɛbɛka hwɛ awerɛhosɛm hwɛ bɛpɛ na wotena se sɛ yɛ wo ankafa wo toto maame fa wo toto maame meyi niama bebre wo de aso de akyerɛ mo ma start meyi de yɛ jama ha anasa brochire ha good leadership niama ne meyi bad leadership ne de akyerɛ mo sɛ mo hwɛ maame kwan ya ofa so kura furu moto yi maami de owom we de ohu ne sesebe o sere na meyi obi so de a wo be hwe no wo be so akosi so wo be hwe awie
Mini Ghana ni. And na sanke to abi in the abrewo. The Hosia doye, and you wusu bempa, and in America. Say, Chinidra na sinti, never call ye no. Aka be here, Jama ni beka to say here just a what drinking ye druma. Would see me walk, so we a penny, so would the abandoning. Na mo soro be brecha be show bi ba abra nya ni sika atu kwan aba se obepe bibi na ono so bi akohwe na busua na sabre se mo sore se mo ba sa nipa no so abepe na ache no ama na busuafo ehu se mo ye mpanimfo wo Ghana nti moti ba be che na fra brecha ha de a ene ya na aka mo kakra Ghana mpanimfo e na aka mo kakra o to mo hye good leadership no mo hu de amanfo ma de amuhu ye good leadership no park so wo hye bi hu ye hye mami show na sebe se wo na yade to kwan mu se ya mo yare de na mo sora ba buruchire sa nipa wenu nyina ya ba ne asede se enkampo hwiche de obetinem sa nipa we sade na me kano me niama bebre mu se sa nipa wenu no aba ne hwe wo mu aba ne mabaduane maami we tie buruchire enkura bi so a enka o yade anante fam sei mo share hosem ade a wa wo hwe tena se na hwe de Ghana fo mpanimfo ayi se nipa binum ti se sebe eye ba na wo sebe hwe be ho ana eye ba na sede maame no kura asam no obeye ndan se de mpanyiri ka ba niwa wo hoyi enima werɛho enti ode bi be yesede wode bi be yesede hwe obayi kwan obefa so na ye na duane a wona ne mabedi aseminya futu sema wo a wote Ghana wote Africa wudu kokromotitu aba se bisa wo ho sese we bi to wa wo so be ye dey ana wuni aba ama maka akire nie mesi ha no maka akire se ma aseminya futu ma wo Germany be ka akire se choose vidazen medasi bebre se wa ya so na watie me medasi bye bye.